Pa TV so ne premo ato de sama mansam do do so awie ne yade ba ensam no bi ene se Agana fobi no machasia akasa de afa asotwe ya enei PURC wo modema ECG adwumako no ho Yewra afra etua yebo a wone nsam twerofo edin komo na eyade asamo a Graduate Unemployed Nurses and Midwives Association no da wo so tietua wa ban no so ensam a won mo ka no yebebom Kane ahode ne so afo yewra kwabra donko wone nsam twerofo edin komo bi Ana yetete se GPRT yompanyofo ane o man no asoya ehwe akwantempo nsam so bekwa na ewo sansa nsam no ansoso ye nuanom ya wotwi taxi watachiman ne mpotamu omoso bu afu chese adwuma no kra no onyanye biem afei yebekọ koforidua na yetete akoda wonya finhia no enum ebusua wono so ensuo afa no wohene ya wo sawi patabo ewo bibia ni anwea so bekwai wone nsam twofo din komo kire se osre Ghana mampeni na do se ebe ya nka wonye adwuma bi emfa ema no abusua nsam no pi ka ho na wie ya sinkonwa no ye de bre wo Sompa TV na wie aprem to bre kase ensam no do so pa abefo ntentafide no so ye hobotima di achi ma wanya bi ahwe ma wanya bi akenkan abusua de wo mo no se wo hwe bi wo Sompa TV so no ye ne no ya wa santimamu so fa bi wo Sompa 93.1 FM Sompa 93.1 FM wani ya wota chima nkranza ene ne mpotamu ene ne kentampo ekuramu e wo Sompa 90.7 Sompa 90.7 wani a owo baby te sabia ahafo na afa susunwane ene ne mpotamu etiebi ewo Sompa 98.9 Sompa 98.9 ewie me kan for de ma wo se mizo ene 5G de afra ene de yemfra ewo ho Dr. Silas Adawro madodo na no wonsa ebeka bi ewie ya me ka se brenko simsisi a na fo ni tiremo yankrobata bia ya ebe wo sciatica expert no woni ye ne ankasa e ma refisa ye kwa ye payi ayem tim sisi ya de ne koko na e hawde a na baby ba ko pe na me kan for de ma wo se ye free herbal center ona duro ya ye friend se koko master no e ba jiwa free hawo ene wamaniemu e ya express ho kakra na express group e frɛ wo se bra na ekɔ amanone ne kosua de na se wo kɔ ya dwuma woni abusua ne nyina no me pa cha woni problem there of course we are the fastest internet in the world cloud internet e frɛ wo se bra top high ya ye ne ye nuanom Love FM ene di ehwani mu ade bi e fa internet ho bia no ye be ye na ye de amawo e ma refisa tano so apatrapa new site Dr. B e frɛ wo se hunhum fam ene hunam fam ne a kire wo su bia wate asefo asase so awie ase bia no bra na wonya ho adwuma emfama wo awie wona dawroma ane yasinkonwa ye de nsam no bro asofo mienu ne yatena se akosia ajewa kwade boaten ene medin mene nana kwabena kesafo ye hye ensam no ase Deputy Attorney General Yewra Alfred Tua Yeboa ena kasai modikan ate ensam ni bi sade ekeka kono de o man nam se eka no ana yenya aboni nyina no eyese Maslock pani ya kyese ne ho nsensam sikadie aye basa aye pinso e wona tena ye no na no ena Yewra yi ede nsam atodwa ede afa ho yenim se o man se bia se wo bi na wo ye adwuma e wo Ghana ha sei empo na yesusu se wadi sika na emfa ho ne ba bia wakɔhye sebi wakɔhye amononi o so wakɔhye hine nya kyere wo nko ade a na wo se yede oba na yede obegina emra no na emra no edoso wo goso pa epunu ne hu sampa wadi sika anase uni sika na Maslock pani sade na Christian Tamaklo ateno ne wonsam na abeye pinso da bon krata mu TV so ne ade de enani bi bebere no a kyerɛkyerɛ o matwen ade afa ho kyerɛ se sika enam opani so na sabio anwunu Ghana no eyade se ano odene pa 90 million Ghana cedis ho asem ena ye kan na ebra ukọ enkran mantam no mu a financial and economic court 2 no ekọ atrase ena sansensem wo nyina no ebeto edwa nyame ya atom sade niema esi ekọ ebra mpanifo trase ebranda ye no ada no na esewoni na ensa wo ka kire kura ensem bebre ana ekoso na enumu no na yebusa Yewra Alfred Tua Yeboa wode Deputy Attorney General se papa atemu mu se no de ba ne se ya na ya brofo ene nkyeremu kakra de na akoso. His reflection is that he should be brought down to face the sentence. No problem at all. Started the process, and with this judgment, that's going to speed up the process. And you know, Ghana, we have various laws. You
can choose to stay away. But so far as you have laws relating to how you can extradite from one country to Ghana, if there's a judgment against like this one, rest assured that should be brought down to face justice. I may not throw us so much for you, but we have the MLA, Mutual Legal Assistance, US, we have that conflict with them. So very soon, you hear about the results. So just rest assured and keep monitoring this case. I think the state attorneys are here. In the course of the trial, they made it known to the court that the issue of extradition may be tackled, but the preoccupation was to make sure the matter proceeded to finality. And today, we come to that stage. And so we're going to take that next step. When it comes to extradition, sometimes you start and there's some kind of problems, blocks. The person may choose to appeal a manner of things, but this is the situation where we have final judgment. It's not as if you are being brought here to be tried, or you can raise all the defense out there that maybe they're persecuting or whatever, but it's a judgment. And so that's why I said, you hold on. Very soon, to be brought down to Ghana to face justice. It matters not. It can be 1 cedi. Was it properly received? This one is a form of advice and caution to all public office holders that when it comes to money matters, you must be very, very careful. You may want to say you receive only 20,000 Ghana cedis as a gift. Were you supposed to receive that money? What was that money meant for? Were you the one who issued the vouchers, as the court said? So this judgment, I recommend that those of us in public office must procure copies and then read so that we know our responsibilities. Because today, you may think that you've not been caught. When you are caught, definitely the law will deal with you as you had it today. 10 years. We a Deputy Attorney General Yura Alfred Chanyeboa. PURC adwumakuo ana ama ECG adwumakuo no fano nsia says sekatwetwe de Ghana cedi no 5,868,000 Ghana cedis womro se wombetumi atua no nafo nsia chi sane yaba betumi abayansa na wona ya sotwe ade ama wonom wei aye kanea pressure ni dumso ya ye January ase abape March ni mu no sha se eyinitie no eno na nam so ma adwumakuo ni yasa dabi womontumi ntena se ama ECG adwumakuo no fa Ghana fo ese kan enwa na nkada biara da nam so nti wose wotwe won maso na wochena bi na baba yansa na ho ade ato honom na Ghana fo pinu ano kire se eye ne kwa so ano no sanse oman no nkane ya na etua ka ejize kwaba se ECG fo be de Ghana fo fa sa no dia na na yentwe won maso na de besi NC. Former Director of Public Affairs Madam Nana Yajantoa wanano ato asemi mu kire se we no kra no ebetumi aboa sanse kan hye ho a abema ECG ada wo mo so penalty. You can't say no penalty. My you PRC and ECG are like bedfellows. They are bedfellows. You are later. All the way system Juma. And then the kind of use of my congratulations. Because as I said, they should be disciplined in the sector. Now I see to say you are your which is this also comes Argentina or the board of directors. Find the managing company. The company is managed by the board of directors. And staff on the managing. If you taking day to day or taking decisions, my MD will carry out day to day. If you board only say for making sure you don't share the number. Looking at the price of the American. If you are in your I don't see the note about it. Or my bomb or my family, I don't they should be protected. I'm not sure my PRC. My PRC is our consumer education. We are about consumers on the public awareness scheme. That is what the money is used for. Awareness creation, public education, setting up consumer centers, not animal for people to go and be able to check now. Oh, personal problem. Be maybe as I say, utility be now maybe penalties in your personal because of light of the young cancer when you feel it. We can say could be to a TV man because when you see the TV through the furnace, I don't think so. There shouldn't even be an argument about it. Seriously, when they go work, of which they have to do. So why former Director of Public Affairs, Madam Nana Yajantoa. Abusia edaso agiramo ewosa ensensam no ho na yenko yewura kwabena donkon so enchen bere bi atwamu no na wono ne women ya ho de ne so afo no hyesa enne ba bi oda ye de oda wo beda wo asem a watepa ne de watie bi wo Sompa
ya de bon krata mo ni abefo tentafide ne so nyina so all kind bi ne nyina no se PRC nsamo a aba etrese mpanifo ye da ECG ano no fine ekode ma wo no nyame yanim nie eyade se otuche papa ke be kono se ya mpanifo bi a abaya adwuma to niema sensere no emfa no se wa free ho be na wotwe miensa na se bi ebesi wa chi oka ho akunwa na wotena so bi na yintie kwan afa so a ochechele nsamu. Well, in terms of the quantum of the sanction, I'm not aware of any sanction of that magnitude. But in terms of regular sanctions, yes, a regulator must impose sanctions for breaches of the law. For me, that is extremely refreshing. Because I also rank the State Enterprises Committee of Parliament, and good governance has been noticed more by its absence in a number of our state-owned enterprises. Board members do not take responsibility for decisions of the entities that they superintend over. And so I am very excited about that. Again, it is important that whether Jubilee House or Flagstaff House, for the power centers to appreciate and understand that once you appoint a board, all decisions of government, etc., must go through the board. And board members must be able to defend sound commercial decisions. With this, I believe it's not going to be business as usual. And that is why I'm so excited about the decision to go beyond the veil. In commercial law, it is allowed. Indeed, the Companies Act, Act 92, makes provision for that. You can attack directors for some offense. Well, it's better late than never. And for me, the import of the PURC release is the need for the public service and public service providers to be factual. I can understand the managing director of ECG wanting to put the best foot of the company forward, trying, as some would say, a bit too much to defend ECG in the light of challenges that they may not be in control. There was essentially a decision shortfall. There is no amount of coloring that can erase the fact that we have a generation shortfall. The Graduate Unemployed Nurses and Midwives Association, Wamoso aye wayachere. Na wayachere na wanu ye na busuana no den pa ma kwajabo ye den kramantemu. Na wamo nanti mu akwaso ye a ahwe omara pom dem nsamso. Ewi akire no so dwafie wom duru ho mo kwa na se yatoto punum. Afenso kran por wamo sanso kwaso ye a ahwe omara sika samso ye a eho nyina da wom duru ho. Wamo asam nyina na se ba sabosumi edunie ye a wom ye adwuma no. Aban wamo alawanse yemfa ema wonom. Afei adehye binum a wonmo wiwie suku tifie no so. Abanya adwene kura so obefa won madwuma kwa na sa no wane ha adwene wo mo so tu kwan so abansi buei ya mamuntu eti so tromienu so de ebema ni hane ya kwa ma no so na Ibrahim Haruna akwakodin komo ya president Adema Graduate Unemployed Nurses and Midwives Association obanye kase mo ha o Haruna wotemenka ma ha Sompa so nie Haruna wotemenka ya mo ha o Yo, I was your Ibrahim Haruna and the Abomodin, yes, Uncle Bimway. Haruna, Federal Timenka, Yamaho. Mo, Yahosa, Anra, and Sionu Gugunina, Namujinum, which is Maniabre, Adiana Mora Rasa, Monsabaka, a warrior Muhui, Nadia Patina, and I'm sure men should tabremu, Namadashujinamu. Medawasi, na. Make our different so. Yes, yes, I'm 10 minutes say. You want to say another be yaba. A Canada, a kind of Ministry of Health, Ministry of Finance. And now, Sana, they free. Tina Mayra, yet you go Montesano. Now, me trim a crew you know, you share mono. Now, a chrono bakwa, that rotation nurses and midwives, you know. Almost fine, Young Unemployed Nurses and Midwives Association, no, I say. Now, on the one, dear, they more cry with you because, nurse for any midwife for identity, I be a rotation every. Now, so I buy in fire, Juma. Now,
If we are film, you know, near Can me, I mean, work at the yeah, you from that 2020 no. Be a young pussy. Na, asem no de me kasi eka say anamwa for Ministry of Health and Ministry of Finance na no then krata ho do ayacho na mafuna ya collect very soon because you kase you call no catch Montreal, because the paper, longer than very soon. Very soon, no, so no. The Tiamino can say, I'm sure I say very soon. No, few years, 7 years. In Chinipa, we 2020, no. But let's see, we feel 90. In young post two, may I do my use on any say practical. Young fan say, come put our coach, and I'm feeling 9 TV. Oko, Usako, Roma. We no problem kaka na we dey nipa wadwa na ekoyo nipa nkwa we ni bibia say wa confirm China na structure say China me dey afeya na apostu ama ba na future ntino me ni ho ni die okra beji da hada ines ni yom to so behwe ana nti aside say ye ankasa na ye ho chiri na nan kwa ho do so na ye pa survive na chino Esa osun sanso o penaso. Na me yepese ye twa ban ye su say. So bia ka chere de say wa posti ya enye no kre. Nti ye sere no. Eno nti enra ye ko ye kan ko Ministry of Health. Na me ye because ya chon saka from 2021 sa be prim sa me. Ye te any minister here. Ye share minister mpoda. Nti no ade ko tu ye di minister kasi ho. Nti amuka chief director ka che minister. Only minister say. The chief director na eche. Yes, okay. The chief director na eche dia. It say men postings and clearance won some yi. Who wants an engineer be in dia kata man. And the free only call parliament. It could do parliament in our catcher and say parliament engine party nti speaker and meeting idea is a new juma is now to me noti the free chief clerk deputy clerk and what atano na or say obama speaker smart nti free for finance ministry hono ka honna according to then I acquired your finance Ministry of Health. I want to say your money on PPR. Now come finance ministry. The finance ministry is a child cat alcohol. And that we know what I say. And now you could have yeah, PR finance ministry and chief director and on here tonight. On here near CDF minister. Actually, the minister Ghana or Neom, you know, Minister Shaw said, I won't China, I won't do my mind. The cash was the idea, I knew and clear now you free hope. And she, my own, because the NT say, if you can't in go. And now say, you the water, if you are 10, you know, some with the man, and now you read the common Ministry of Health and Nadia, and if you give a problem about you. But yeah, I be able to na school. Be honest, man, tell me. Na, but yeah, I say, my head, you must see, who can show you that you special post. Special posting, you be cool, when I say, what could you see? Sika, Kuma, say, Pimu, Pimu, between 5,000 and 10,000. And then you are very similar. Because, yes, I know how to do it. Now, more high school, we all so big to and 10. Ono ya share juma no bi na mu wi o wi se o mi se mu ni na fi ko na mu na ono share juma se na o da ti fia am na le se amoko idi amoko ye no party na mu anko party ana den mu anko school na mu da ya na nti eno ti na ma ye ko ho no jo mi share se we do 1 month awo be ma ye clearance Ibrahim hello mami ya na do aso asa tie me ha kakra ka ho wai ana wo moko aso ya ehwe ya pom de so no
wɔn se wɔn ma wie bibia de ama asoye hwe sika asɛm so meboa nipa to saa no na wɔn se wɔn ma wie de ama wɔn no anya bia wɔn yɛ na di sɛi wɔn antumi anka amfa nkyerɛ sɛ bia wɔn yɛ bɛbo so nie na wɔtwe nie sɛ ka sɛ yɛ bibi de ama obi na sɛ yɛ hwɛ ni mu sɛ bɛba na ma ya wontumi nkɔ wɔka ho hwɛ na mmom so wɔn ka sɛ bia yɛ de ama wɔn dadaada bɛɛ sɛ afinie ɛna ma ya na mo ho charge bɔ wɔn no wɔn timi yɛde yɛ charge yi no sɛ ɔmo de ɔmo ka sɛ ɔmo de ama ɔmo dadaada no ɛnyɛ ne o ɛmfi mu ni okay nti yɛde ma yɛ kɔ finance ministry no ɛka ho ne sɛ ɔmo sɛ ɔmo wie bibia de ama ɔmo na ɛnura nsɛm a mpanyinfoɔ ka kyerɛ mo no yɛhwɛ mo ankasa no mo ho ni mu no mo bɔdwo so sɛ ma hu sɛ baatan bi kura di mu a nsuo tɔ nyinaa no kyiniye si mo so ade sɛ mo namu a yɛ mo di mpanyinfoɔ ka yɛ no ɛne masum fa ɛyɛ ma mo sɛ de ɔmo ka no no sɛ ɔmo sɛ yɛ ma ɔmo bosome ntɛm na yɛka kyerɛ ɔmo sɛ wɔde kan ama yɛate aseɛ sɛ clearance no deɛ mo awie because ɛnyɛ ne yɛdi kan ni a yɛkɔ wɔn so yɛkɔ mo no so yɛ request kɔfie te sɛ nkɛ ne minister fia nti yɛde bosome na wama yɛpɛ no na ɔtwe mmienu nti na ɔtwe mmienu ntɛm sɛ ɛmma ya yɛbɛsan aba hɔ na wɔka sɛ kuo mmienu ɛna na ɛyɛ ɔyɛ kyerɛ no graduate unemployed nurses and midwives and after rotation nurses for wɔn so su wɔn allowance na yɛhwɛ allowance no nso ho asɛm no anya bi wɔn timi si bibi kyerɛ mo sɛ 10 months no a ɛma yɛ no yɛbɛtua ne nɛ anase kyena ɔmo se ɔmo deɛ according to PRO no ɛma na wɔbusa yɛ no nyinaa ne sɛ kyerɛ sɛ ɔno koraa no onim a ho asɛm nti yɛ feel sɛ there is no clear plan for us. Nti deɛ wɔkaeɛ no ɛkyerɛ sɛ afei na ɔmo minister ɔno sɛ ɔmo nhyɛ aseɛ na ɔmo de ho dwuma minister atia ne na akyi nti no ɔmo bɛhyɛ aseɛ de ho dwuma na ntɛm nnura naa no ɛsa na yɛfiri hɔ a ɔmo ne Ministry of Health ɛbɛdi dapona ɔmagye data nie na ɔmo busa yɛ data no yɛdeɛ data no yɛyɛ ɔmo bi sɛ Ministry of Health menya ama mo ɛne NMC because ɔmo na ɔmo wɔ biara details yɛdeɛ yɛka sɛ yɛntumi nyɛ saa nti no ɛndra no ɔmo se ɔmo kɔ akɔgye na ɔkɛyɛ yɛkyerɛ make sure sɛ ɛbɛma yɛ na yɛntiantia ɛneɛ na wɔtwe ntɛm ne yɛbɛsɛ ɔhyɛ koraa yɛbɛsɛ akɔhye Ibrahim yɛbɛda ase ne obrɛ no wɔdagye a wɔanya ama yɛ wae yɛda ase paa abusua wei ayɛ Ibrahim Haruna no wɔyɛ president of the Graduate Unemployed Nurses and Midwives Association abusua ɛne ma yɛnkɔ yɛ nuabɛma Edmond Yelbel hɔ na Yelbel hɔ a yɛkɔ ne nyinaa kyerɛ sɛ wɔne a wɔyɛ adwuma ɛwɔ Tachiman ɛne ne mpɔtam yi a taxi na wɔde yɛ adwuma no ɔmo kyerɛ sɛ afei kɔ de adwuma no kora no wɔna anyɛ biem na ɛyɛ deɛ bɛ asamoa na yɛnhwɛ sɛ yɛbɛnya yɛnua bɛma Edmond Yelbelia na yɛhwɛ sɛdeɛ ɛhɔ esi ɛteɛ na ɔmo kyerɛ sɛ nyame anim nie sɛdeɛ nneɛma sikika kɔ no ɛnɛ wɔka asɛe na musuo mmɔ na wode sane ase hɔ sɛ ebi a wokɔ ama fitafoɔ ahwɛ ama wa ebetumi asi efie mu a kaa na wokɔyɛ no ɛka wobɛbɔ wɔ ho betumi asi fie mu a ɛnya asɛm ketewa petro no wobɛka sɛ motia na adwo nso agu kaa num hwirr na asa kaa ba nso hwehwɛ anim nko a wotɔ petro na gu ma ne sɛ yɛsan yɛ bafua na adan adwuma na ɔmo yɛ na adan sɛ be wiase obi ayɛ adwuma a ɔpɛ sɛ onyɛ sika de gu ne bɔtɔ mu miwi a Edmond Yelbel woteme nka wararoma ma han wɔre na yɛ twɔtwɔfo pani de ma protoa ya ɛwɔ empotam hɔ no nke yɛhwɛ sɛ yɛbɛnya no na asɛm no yɛtie mu yɛ kakra bi na mate ho de akyerɛ wo yi na sɛde ɔmo ankasa kasa hodo yɛ ɔmo de yɛ adwuma no ɔmo apake sɛ nɛ ɔmo anya adwuma bie mu ɔno sɛ ɛbasa na ɛde ɔhaw pa na abrɛ adehye ya ɛwɔ mpɔtam hɔ no kyerɛ sɛ wɔne a wɔkɔ a wɔntumi nkɔ ne wɔne a ɔba a wɔntumi ɛmba no ne nyina no ɛyɛ adeɛ sɛ hadwen akɔsɛ kɔbra
ana ya tete so ya ahwe o meya kwantempon nsam so ne GPRT mpanyefo no cash aka adwumakuo no pinua akwa kohia na won mahwa adwendwene ho sa fango bo kwa ekosoro no anyambia cash ntuade won batotum ana ebegina de gina deputy PRO adema GPRTU ora Samuel Amoa wona so mpaka se adwetwe nkomo ekyeresa ena no womora no musabasa no mere no num enhyiamudie no betumi awiamudie na fei sakwabase wo mututumu a omde mu amanebo abesega activities they are the meeting they are the ministry no on the share you know by 5 p.m. then I say wetin ya kwa kushiano January is 20% and yes 20% January no sa proposal that ministry need to so that yeah tun da ye kan nsem ye hwe ni nsenka ntiase be ye adwuma na ye 20% na ahyase eno ni ekure ma fango bo no so sai epije ni na this nso ya ejina 14 cities 80%. Kwa ni say the next pricing window na samba be pije bi nti say fango bo na sai pije ni mu be dia akwa kudu no nti na say sa 20 ni kwa po a January ko propose ye no na di ebesa ba be kan based on the calculation ye no nti ni no ka say ye meet ye ko ne no ye ko a ye hwe ni say ye ni ministry ni na be ya adwen ba ko na ye ma approve ama asenta for letina to machine to abom but say ye ko na ya ka say me en to so ana say bibi etisade en ye mati me mu fo hwe ni say because en ko si na here said the anima kusini de ntunu ba na necessity ne ba ade bia ye dika ni transport ministry na dika di home commercial de ma hyenkafo bi no de mrahye mo nsem mo to ahyentuabo no ni nyina gina said ye ko sha ade ya 50 January ni etu ya sheda besi sabri na de bia nso ni amakwa na ekosoro wo se maminchi obibi o tafache ahye na enam kwa nso no individual so ma hyen abanto ka ma obia na obi na otitini mo bi akobo kanse busia na bank busia bi akotoka okoto ni buta ni se odibeye edinatini tua na kafa che wenya mfaso kakra wo so nso bi nso wo ha ne de ni se me de minko bi store minko pe skepas mfangu minton na minso minya mfaso mfa bi hwe mi fie me yiri ni mabusia obi nso se me de me provision store obi se me pekuto omu ya business no mu yu ana obi nso se me de kakra na me wo me de kotoka na me nso me de aye adwuma se de be ya me nso me nya bi de ahwe me fie ni me daache na ho enti se ko ba ne se me amanyina koso hwe de open spare parts no okofa oba se de okọ no aye ton okoto no o hwe de ono nso de be kan ono nso beton se de be obenya mfaso no wanya bi nso asande akofa e de aba Abusia why deputy PR de ma GPRT ora Samuel Amoa. Abusia ma yenko ya chie ne yenkofa yewura Edmond Yepel na yehwesa de enema esi Yewura Edmond Yepel wada ma wote Bajo metonga edini makoni Edmond Yepel zanete Liebel Bajo ai wada ma edini na ekoso medawase medawase so mo sa ko nyo te chima ne tene se last week and two ashanti biom nya percentage bi say into 20%. Na ne Saturday no na mpanyimfo beka kire say ye ntwentwen so na nyame ya adoma omo ka ho asem na Monday nti na ye kura na ebisa ye won na percentage na ba ya am ka say ntunu efi he na aba and the information na nya na say true drivers na concerned drivers a percentage na GPIT na omuda ye nyina ya no ene aba no da so ye negotiations nti ye di tunu ya twa say nyame ya adom na say Monday no duru a omode percentage no bebre na ye dia ya aduma tonto ni kura na enye maye na ye se petete na Yeguso Monday antebe Tuesday antebe na say somebody boy and no mo social so dia and ya dey 20% ni be adwuma sa because bibia kwosoro true on say ya tuma won te hwe obekọ fuel station no ya tu dia sane ya koro adwuma nim ne say sentumo no krompo na filling stations ni yusu no se na etia kora nkanya ya obekọ no wasa jo so pumps na se aka ho
so mo yes and money you know petrol and gas latest do house be ade kwa tebu ba anade kwa nkwaza ba no ba no na say what more than latest do house auto regulations she say bia no wa ko so mo so mo regulate sa money nyina ye wo hwe until now media for ne say na mo keka nsem say we are starting passengers na say for no and the police should be on alert and there na say was say there yeah second car keys ogu ho until now na see kechi ma ne say taxis ni na ne road ko kentampo wanchi nkransa tebubu mampo ni na no ya see enya adwuma problem say empanyifo ene ya da ya de no mo de ya pese te jama na de ya adwuma nti ne ko ha enne no Ntora Edmond nti anwumere mo beda yeses e de maka woness no oh ka na nim say nyama bo ko soro ko magazine ya me nia says na wo ya no say won ntimo na ma na won ntimo antu says mo ka wura na adwuma na ya no paso bi ani so spares ya tumbe more than 70%. If we abane ya way because nyama no me report according to omono so no a lot of charges and omo charge omo nyama no report wo nti ado na odi be firi amana no odi be wura ga na ha na be duru ni shop no ono o the consumer no na be transfer ka ni nyina ade ama Ntora Edmond empanifo ene mo abesia adwuma mo ye empanifo na hwebo so omo mo abesia na okay I'm say I would not pay the kaka we just assembly na free empanifo so omo ombehia 11 o'clock ya na empanifo no call na omo nyama nti ye wa twen yem na ye twen empanifo no ba ka tro it is car no bia ntu car ne Obian to car at a station passengers go out most standard a motor car call me. Yankita who did in station into sorry free how much I own so bus station. Never need be anywhere bus or have to know if you are more than this or on Yareno point to my bus station. Into your bus stations there, say into Kyoto, you are near Juma. Into your Bajuma, say Bibiato, you are a big Juma. No, I saw metro a lot of fun, Mamma. No, now you see it in my money because you only flying the magazine maintenance into me. Yaquine, photos and one of one sort of Buraminamsa. Wiki be our sort of type for photos and don't you photos and mouth maintenance. The also sounds as others are. Any one mountain, I say, yeah, it can say you can't see the borders, tires, oh, taxis, I don't know, the may have a new car, about 500. Because a various stations in Tampo, Wanchi, and Kransa, Tebu, the stations in the doors. And yes, why? I had I maintain 20% and I 30 until I wasn't paying for no. So that no more from my cra. A bit my money 20 more for now. My was say you are Namia to more you may be deciding come why. Trotro for penny the map pro to an fire a water chima no much 20% in the penny for share. Now Omunfangina wa and Fama Omuna a yade say Ancosa a be hardrin pa e dia ma omu or Ejumanoa Abusia omu e yeno emu na ma yankoya nim wo ensamfo from emransa. Na ye ko atoye tifi mantam no emu ekuro bi wo ho ye fra no se pataboso eno ewo bibia ni anwaso bekwai ewo atoye tifi mantam no emu wo hene ye wo ho nom eye berema okofo kwabena wo pen ya otoso mienu eno o ka kire na nado dankwa ekufa do se papa wadawro ma e cha na adwo wo besan ya san on san so a magana fo hu ni wo mu abani so be invest o kura ye mu yie
ne tuma di ehuno kan bia wo se depend wo kwasi broni obesa be sese no mako nkofu bebe ti bi krom ha o wati kokko so choketo munya bi elida o mi kro mi lo kro no bida ade na ba no ya fa ho kan bia wo se depend broni so ansa na edidi sanso ngo de me pese meti kwa maso se ene ye de sanche betu so ye mo ebusia ye sika si na shira cathedral ye sika ye no bebre ye betu ababa ye betu hwe sika mo se no aka Jesus broni amebo ebusia ye nidi santi sabe ye nse ye maburu na ye ba no mbesi ana no ye nse e culture ene ye ko kan jira brofo ni se omo so mi e polygamy ye nyintum oh so hwentoko e ko so Ukraine and Russia Adena brofo no ye pay just $3 billion e dey chichi ye ma yamfa ma ye sika se no do Ukraine every week na so go $100 million se fa kokko ntokwa wo ni pe Africa ba bi abeto na nwa ko enko so mu wase meboa e di sense so be ba ma no so die masa yakopo no bo wo na mo ye sa die be kwa dum die na nwe hu e du ha e be fa ho adwen so wo gitum na brofo ni se o mo abuse bi mu nyai yo ye fu ha de bia bodi eyi yo banche yo bayire yo no bebre senye efe eni han ana banuma ye eni ase nsu nya de galamse a ofa anka odi de ofa nje otumi nya number yankwan na wo banche wo nya do obi bia atoso de edi na hia obi say school fees anasa de say abane meska chise medua mentiase edi say abane say ye gituma eno mo mo ebosia ye gituma ye edbebe ye mfa mane de emo mo mfa no nka abano wonyintum abofo pemu mehwe e betra imam na afasha no ase no yewura no de nsem bebere atudwa na anu achi na ebiri kwaku ya wotoso miensa ono nso na ye wohene e wohwe na mpoli na wo kyerkyerem sa de afasha no ahyase na wiye ne mfimfini sitie busia okọ efie bia mu aye abusia fie papa bia wa anwa asoma mu ana omo anwa sansama nuane we ba ye de ye ne ye noa oman na ankasa de nti aduane we ya noa no ye fie ha ne awia prem to breakfast ni nabusia me kanfo awia de ma wo se mizo 5G ni de ye mfraye no e wo ho wamade pa se onsa ebeka bi mizo 5G de yafra ene de ye mfraye e wo ho usia Dr. Salasia eya busa no obetimi a kyerkyere mu kama e de a kyerɛ ubusa ne se me pede yafra Dr. me pede ye mfraye wono a obekyere mu de ma otimi hwe wanim se ye kra no a kyerɛ wo se we beboa we muaw na wayi kama e de ma ba bi a ton drinks bia no wo se o pe mizo ene 5G de yafra ne de ye mfraye Dr. Salasia ne nuamba ne timi de ko ba bia mantam ne nyina no bo so wonam ho ya omo ye adwuma 0246 270-221 0246-270-221 ma remfisa ko kwayem tim sisi yade ne ade nyina na bekwa na eye thore heba center wodadura e fe ne se koko master no eno ana yede eye adwuma awie mrim abusua de wo mu nie se yede ne wono mu a enhaw se de ya wafo ka ekoba bi driver udu anim ha ya sina menya be hu yesem dia eni wakwamu yede no betimi anom afoka akoba bia ya wopese wo ko nyame yadom na obeduru fi asomdem a na waye ne maboko 0546 107 Mr. Heba Kolinak Danny Heba Enuachi Apidank okwa obenya bia ne siateka expert no ya friend 21st clinic bra na ye nim komo ya ka ye bia ka ho bia anso ye hu adwuma abusuade ya chene sade so sisi achi fa woto fa wonam kokomo be sifom no eno ne ye friend sa siateka ne nyawo a ebeku ato atwe ya ka ye bia ka ho bia no ye mantam no so no ba bia ye wo ho ye nkrobata no edoso abusuade wo mu nie 0540 311 ya kainesa no so se Dr. Tabita kyerɛ se nyame ya adoma wuko da bia no wɔtranse mema ye ntɔhwɛ no wɔhwehwɛ mu kama na kokrama mpempi no ɛtato mu no sa kokrama ha mema pa tomu pɛ wanhwɛ na ye de ade ekoto obema mu wanhwɛ ekura na ebeku afrata asefo asase so sa ne mene nyina no na Dr. Tabita ye ho adwuma wasua ho ade abawuragura mu agye ho nimde nyansa ne adwene afi nanom ho a wabɛtena se a ɔgye wo hawo ne wamane nyina no akogu ewiram na wo mom no watena se wadi nkyinache e wate asefo asase so yare nka ye bia no oye ho adwuma efiri wo namrom kosi wapampam ye hwehwe wo mogya mu nkase mu ntinimo ne ade na de wo bia ne ye nyimfa mfiri ho no mu a abuso ya hyɛ no nso kuma se sunya ne takwa ba bia ye ho no mu ya ye adwuma Tabita ne nipa na wawie kura mo de momfa no mra na o friend was 0202
347 647 0202 347 647 Sompa TV Sonie Sompa 93.1 FM Sompa 90.7 Sompa 98.9 Inani akamu mawie ya tunketa na yabasesia 21st clinic aye sciatica expert sciatica no o nerves na wo to ase na fa wo siremu na fa wo nasia besi ase ho no se ho techema eno ene fa ne sciatica na etimi bubu o to ase ka wo se dwe wo siremu wo je ho ba bia enye na eno na 21st clinic ba ye adwuma pa wo mu yenti abaso bo ma je no Ghana ha ene amono ne enya asem ketua wo mu ji international awards ahodo wo mu ji local awards ahodo na anu nso na wo mu be the only sciatica research and treatment center in Africa. Bibrim hano ebi ni baby a gise 21st clinic nko a. Wo mu de bibiduro ene besa o yare no masa de machine aka ho. Eya yare sabia yare bia wutimi de ko ne mama ade ba ko a wo magidi wo mu pa no. Eye sciatica ena stroke nso de kwa diabetes ne hypertension ne ade ne ade. Ghana ha ba bia wo mu ho. 0540 311 311 0540 311 311 na 21st clinic. Wo mu ye sciatica expert. Introducing Mixer 5G Sparkling Drink, a whole new refreshment in a can. Mixer 5G is a tasty non-alcoholic drink. It is a perfect companion for all your events, including parties, weddings, and funerals. It is made with green tea, ginseng, guarana, grapes, and grapefruit. Get refreshed with Mixer 5G Sparkling Drink. For bulk purchases, contact 0246 270 221. This advert is FDA approved. Sompa TV, Emma Aketiapa. I was sorry to one some so dear mamma that's a summer try na I only be ya I think me any drunk no 2019 more assembly members about one more electoral commission fa one mo say wo monko na afi wo monko di ho dwuma say wo betumi ahwaso no na ahyase a one mo airboss buyi one mo kirem say fra fimpi me any drunk no 2019 be pem say electoral commission chia one mo ka na kan fansempo wo manya bibi e de atoaduane adi eno nanam so ma nei one mo say ma meje mensa say ni refin ho a one more ka no say finhia num nie eya che say ya say abato abafoforo enti say ma meje mensa hwe na wo nchia one more ka wo mu onka na wo mu hwa ba bia wo mu di wo mani ba kire na wo so betua so na ne kine ya wo force enyo 2019 district level election no ye na Museum Waterfall constituency ye no yesika nyamenko ye bibi sika ma ye report to district director what say beba afei adu asiasi ankware regional yesi abeba asa na ya ma NSC nyina ka ho abum see the petition kobonti ya print nyina yedin en ya sensan enti ya the voice message ba say yesem mun kan bi mai radio fo mo na mo ka asem a yedura ba so mu sane de enti a ontu asesika no as far as best 5 years now say ayi kakra ya ye mum pese mbetua ye ka na wo ayi ma mi je mensa wo akodi kra se wanya mfaso mi wan so ntua ye ka na wo ntua ye ka ne sa ba sin ko ya me mu amu eno no so ani hwan mun ka mi me omumu sa ba ne sa mpa wo tua na wo ntua ya wo tua nipa ni nyina na wo ntua ya mumu se district director ne regional director so wo matua ye nyina ye ka so ani hwan wei aya abusia de hye binumu a 2019 be pem sese yentwi a wonmo ka assembly members abato ne ho yenua bema Ebenezer owusu ansa na esi anamu ewo ahafoano southwest ene ne mpatamu na wato ye nkra se NPP amanyoko no apa abadwako bi hontoma ebeboa wo monyame ya adom a 2024 abato na ye babeto no mu na enum woro na Ebenezer ewewura mu a edin komo na wone wonabo Elvis osei mensa da padodo na frɛ okumkom ona ye PC de ma de hye ya ewo empotem honum ena obusa ne se botaye ne anisode hu amode apasa abedwako huntuma no etesai kesiye semenya emma atente akesiye kese style bi ewo mu amehye oye fa so pam a breaking the edge no oba afano southwest ye de area yetuma and then the solar kesiye pa
I like the combination. And I'm so big. I didn't cook everything that on a piece of Rene among Casa. But the neck in your opinion was amen. Yewura osai mensa dapa na yete nkan na enu achi empanifo no bi nso de ensom esoso na yewura atuwa boga ono so na wo ho ono so de nsam kakra esoso. The history, one of them said, we are resilient and very resourceful. Literally, we are studying the ground very, very well. Very soon, our manifesto will be out. A manifesto, what the Ghana Bobe our tracking system has been released. Is the start. Obia or person who would be MPP under President Nana Adudampa Kufuor. One court track. Na ne kwakra mu kura no kane de no ye dwomtene de ma de hye ye won potem ho MPP amanyo ko ne timu chama ya odon konso ewie ne sei ya timu kura na ye ne wo fo fa nkasa na obeda ko kasa kire na mana to abaye le ama yes saya bin ye fiem ye ni panye fi 7 yo after just 5,000 bro timu will be to abaye le mam ye ni pankasa ye nya do ma ye ho ye nche bibi mama mfo ni nye party no ho kunsu menewe kasa me na me wa na woni ha na atwam wa to aba ma me no to ma we ehunhia ye nye ba ko na ye no ye nsanya dai entiminka yakuya ni monsan foforo ya kwaya nim na abusua anoda yanti asempa amfanfi New Japan South Kroponi wo poye mantamo soko ni akoda wanya mfinhia no enum enwemu kra kyerese nra ana mfinhia enum no wonya ya na wo maame no wapehwa so mbefri dwomu aba na wo maba abedi na woda no ede amano na enra nsuo ye gugu ye wo mantama hodomu no enwemu kyerese sabere ni mu no na akoda no abafie ya wo ya se gya wo sim no akokodi agorakora de no nim wokoye no no wa mabiem ensuo no ede ne kɔ ya na akoda ne papa friend sa Enoch hamenu atwetwe nkomo wa taxi driver ma wo boye mu bra asem no ɔse ye pati ti ya meti ya de mama zo no ra she ba de bo ba ya zo no kan so ni ya pani ni so si ye dia jo ketwa no ko njuna no twene ba ya ni ba no zo na so ya sa me twene se njuna ni ni no no ya so ni ni na 20 no me so ni ka ko ko ka na na to che se se police twene se afin wa ko patrol na ko na ko be ko ya be nsa ka se ye be nya body na se o ti ase ya oba na ni na for internet ni baby ene nyizi eso ni meti na kan se ni ya me peno ni be to to ada fo ni na no se nti se won na ni wo BBC wo BBC bia akole bia na se BBC wo be tira fre number we ano china kwa na mama madam Magdalene jiwa wona so kasa kaka o ana no so I'm going to pescar man panko caves. Si me ko na bi as asset. Men san me too. But me tin am me ko. Si agata na so ni ko kan me she ti kwansi na me phone e very be man ti me ko na e ho kan kan se ka mu. Se me ko akọ adwuma e ho no mo na ni akọ no me kuma ba o ka che me se enso na etoy no ese atweme ba ne ba akọ enti o kai no sekitwa no na like said that enso to ya no mu tinti me kwa ye me nwanwa na me die me ka me fa ka afọ na be fi ba na ese di pegu ha no trobi eni ese adini si ye no okotina opie fi dem no ko nti na nti ni apani no wu no pam no so mesin na ko she dem
ti tawa ni na ni nuane so de ade asi so na no a ono so se de ba bebu bare no nti e ba asare we hu tama osan fa ko di omo ni nuane esi de ba tia ne se esi so di ni nuane ko jono so rashi se obetini asebu ni nuane so Awusiawa yawe hosemu a asie wo New Job in South Kopon mu cloud internet ne de aseda manu awusua internet papa de won mon channel wo se oji free CCTV camera see you pese install bi di ma digital security locks web hosting ne nyina no ya cloud internet top high one love FM di hwe ni mu 0202699110 Dr. Abe wotano so apatapa wose yade aba syphilis ana menstrual disorder ana sempo sickle cell yade ene ha wo hoyin heart yade biada ya ebodin a eyeye fabra Dr. Abe nchen e wotano so apatapa na one more show 0243 345 392 ebusa ha ne yegina na ensemo eboaboa no yede ne nyina asie yemfa sedama kokwa Veronica Jando kosua somaya Grace ne nkae ne nyina yeda mo ase akosua ajewa kwode boaten ene medin mene nana kwabra kese